So what you make a crack? Yes, I don't know. Good judge. Yeah, Mamma. I couldn't work this up. And check me out. Oh, we have a bubble. I was at the house and die. As we encourage you, from me about time. Before you move through the ground, you go up and buy and me and Uncle about it. Say you shall now to Adina. Oh, my name, how back in your mouth with number and about the two. And now, it's a reason I did not come back. You are my dear. Hey! No one, mammy, let's say. Ah, man. And never also focus as our man and hill. And one I think for your life. And yet, you so bad that I can help out. Let's get from the new book. Johnson, did you put in the ass? Lifestyle, Casa would be yes. Grand Casa would be. Casam and person which I asked. Said, who are I don't go get into me, never could get in operation. And I will call and I was starting here. So, when you have been away, the other one, why your Baba get to talk to the Jazz and wire for the baggage? I didn't hear piano for Barnum and there's a Daniel and Chapel and Nancy. Up I am myself. Huh? Maybe would you want what's a now? A brana who still won't cast a one. Make up for the person and a bob like Casamua. The dog we are Casamua because we finish your work. I want to know where the dog for. The person that's what about us. Now, Papa, the person we go to get in but maybe be in here. That's how you time was much more now. But you say, you know, of course, one in a while, I'll be in now. The little man was up. And come on into being a more come on. The camera, I think it's in the process. It's in the process. Mommy, they'll find out until Papa, let's say, oh, oh, you're what? Hey, I see. Hey, yes, I can.
Hey, come on here. Hey, ah, na papa me edi. Ya kasa se bata. Hey, o kasa se dia. O se na oni awure na nam. Hey, ja, pa kono fo. Abi asemia. Oso na no mo fete o. Eh. Wa mo mo nso be wa. Hey. Ayo, nso dia. Ya be se wo e fe papa. Na dia o. Ni no fia. Ni no wo fia ha ne. Ade wa he de na bia na wo. Memeda. Ya mada. No ya se nsu. Me say no what time on sense. Say what is you no because just me mada e ne. Sa kure wan ka sa wa se. Baba no so ya nkomo no. Concert na wo ni ye na say Azos. E mu tuo da fam. Sa wo won so ba nkomo no. O won e aba nti wa se wo hwan kora mo. Ah? Hey. Oh, me ba. Wa wo na wa ba na nti mi hwan kora mo ade. Wa se hwan kora mo. Ke wo di ensan kwa ya wo de. Wo ba kama ya o se be de ya nkomo. Mati. Correct? Wa se hwan kora mo na tan na mo. Ya cram. Speed. Let's go, rolling. Sounds be in the mood. still rolling. Action. Say abaya kama. Sema wo kan ja rama o papa wo hwan kora mo. O kwana na to hwe so ko rata kuma wo yi wo kora mo ni. Da ba tinu ho twi. Anam ne hwiri na nam ne. Kumcha. Asiakwa. Kafra mawura akosa wati. Ni pati jifo. Mama ni nsu. Mama tu. Me sa so. Le busa mi. Asia sama kwa pofu. Wora ko ne me. Papa ye. Chimifo. Papa ye. Sami hwan kora mo. Papa ye na unidi kese. Ahadi nkuta ne bone. Tanu anu ye kwa aba mu kodo kakra na se ne no ya brebe. Ene se me da ha me da chimifo like that. Se kumcha. So the same. Edi na nkasa me de be kokot. No mayi. Na pelotofo no masa. Ni me ye fi. Apua. Ene se ne me de da ma beto. I'm saying, put on the camera, look at there's so much as a chip, yes, Ah, why you friend? the brandy night. Oh, And I said, I can see a common man. who's am catching them? Mammy, Some sort of bomb. I can't be a machine. The Kabua machine, the transit shaman, you meet you. Oh, I mean, a mammy, so yeah, your papa. Yeah, we slow. What's it? And they brought fire master. was it? Fire master. Eno. Example. Oh, it's empire. The papa, the mammy, What do you mean? the friend of Queen. Hey, ni did I said, Ruby, I am you. There'll be a queen. I want to buy, say. There'll be a queen. No, I'm going to send you. Has you in Tana Bonnet. Said you got guys, you got wire. Hanwan is your dear. Essence somehow. I say, Cassie, I want to make you papa. Sans if you're honey, I want to be friend when you're not a movie. And I did 2 million. Now, I'm now the Kenyans as much as a papa and quite 2 million. But yeah, you are going to see. And now, because you have one view or so on your container. And I contact the open way. You only have free relation. That you say they come when I get to. Which is kind of demand to invest in Jessica. Beba, I went to us. Now there's a one cause our lifestyle now the bed we are saying. We are lazy. We need the power of bread. I didn't mean person make us an old. We I know one and I'm not. What want to say? Ah, I said, one my cannibal. why a whole while, or maybe Adriana. I can see. Oko university and ready to clone me with the way. This cannot too quiet as a choir obey the media, the measure, honest Adams Katumu today is only our lifetime. Oh, baby, be I. Let's say we say, we are Syria now, we are winning. Oko so many. And the set a Jumano, may ye.
ɛna ɔbɛn nyame de na brɛ de nti deɛ wɔ mu ne sɛ awadeɛ kɔ aso Nyankopɔn fa ɔba nkɔmɔ wɔ biara wagye baage asi na so sɛ de wokɔ wei nyino ka deɛ wɔm na mehu gada dɔm mɔ tɛ bi off ka deɛ wɔm na mehu kum chacha ka deɛ wɔm Yankwa. Oh. Yankwa. Okay. Sound speed. Still rolling. Action. ka deɛ wɔm na mehu ka deɛ wɔm deɛ wɔ mu nyinaa ne sɛ papa woba bɛrima pani woba pani nyame adom bɛnya me ho kani a sɛ ɔba a wopɛ sɛ ɔwa akwasi ade ne nyinaa ne sɛ papa mekɔ okuro kɛsɛ mu mekɔhyia ɔba a mepɛ sɛ meware wobɛnom nhyia nanom nkwae ɔbaa wei na mepɛ sɛ meware mama na kɔ aba na bisa baabi wɔ fi na ɛso akɔ hɔ wei ne nkyi sɛ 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 ɔware na ɔbaware na aba bɛka kyerɛ me sɛ mekɔ a mɛdidi o sɛ mɛnom o mɛyɛde o ade ɔyɛ sɛ ɛdu nkatia no akɔdaa wo ade akyerɛ adeɛ sɛ wɔna nenam nkurɔfoɔ so ɔwɔ sɛ ɛdu nkatia ɔte kurom abɔdɔ wuro na meka wo na wan Ma na na nka na to so. ade nam so Sem so be de. na ɔno ɔna adwɔ mama yɛ ɔdɔ ɔma mpanyin ɔna adwɔ mama na menwe me Ma na na tete na ko fa ni pa so. ɛne ɛmomla na mehu 2 million te sɛ akosi sɛ Papa de kɔ ma fɛ. 2 million so di bi fa ka ko du mpo na di ɔmo ni. yɛ deɛ medi ankasa ne reverend kumchacha mesa so so yɛ deputy minister ɛwɔ kuro ha sɛ me aso me saa yɛ AC assemblyman ɛwɔ ha Start. why wobɛnya asɛm o Sisi mi se jo tiata bi se. ɔkɔnya wo ku brɛ yɛ nipa bɔne no nyame bɛtua ne ka nyame bɛni sɛ wambi ankekata What's in you? ɛna medaa Yanko, quiet. Let's go. Blow. Okay, Yanko. Speedy. Action. wodi yɛ wo jimi no wo jimi no Papa sam de sɛ. ha Sam papa. ate oba no me yi wuto ne o se Sam papa ya di mi. no kora o si ankasa deɛ wo sɛ no na sɛ onim o si a na me kyerɛ wa bakɔsɛm o si yɛ frɛ ne pake hu ɔyɛ labanese ni na ɔde kotodwe ne nko a maade pɔ yɛn ho ɛba Ghana Yanko, pick up. Still rolling. Quiet. Action. na ɔde kotodwe ne nko a maade pɔ yɛn ho na ɔde ba Ghana watamelɔfoɔ nko yɛfrɛ ne Peliton broni action wo se yɛfrɛ no pake hu wɔmfiri Mexico a ɔbɛyɛ Lebanese ni adwuma titiri a wɔyɛ paa ɛyɛ kako ɛne kotodwe na ɔde ba Ghana na wɔsa afrafra nko a maade pɔ yɛn ho ɛyɛ Peliton wonni kɔtɔ kako a wɔne no fam no wɔ yisu ɔkɔtɔ nko kura abɛsra fam no wɔ yisu Ene ma me no. hey nana na abɛhu wɔte mi nunu na na dɛ Yanfa. You will never shoot again. Snip.